wiem na de be do studio ha sondiem e be bia do je akwado wasem bre wiase so se hunimbo na kasa fa nimu na ensema akwade ba wiase wani nkoto akra nyina akoma so na onfa mo bran hwe Kristo na so pia wanya graba wo tumi wo ya sase ni wi nyankopon nti be do din hyase ko so abu chidom na mo tumi nkonkron jana mekasa mfimu ade nyina be be hwe won monyam wo tumi ko so aken ho na me ahoden da amen amen yo yenua sam ya da se bebre nyankopon hwa ene empire so Nkwa aba mai yo ya ba mcho nyamemma ne adofo no ma ene di maje bre na moni ya hia ewo kintom TV so ebia na wo hwe ewo media ne so bo modna na share eye live video no ema afoforo na afoforo so ensa enkabe ya betwa nyame asem no so ampa na ene message ya de ba no ya to de se hwehwe dankwa ema wo kra Kristo ne hwehwe dankwa ema wo kra dankwa makra yes hwehwe dankwa ema wo kra se wuti adwuma na ebo ewa fidie no mu a osesari onyagopo do wiase ni ode ne dobo wo no kro no mai boni babia obaji Kristo de no onye obenya dankwa ewiase we na yatimu no adia baako a ehia kese pa ewo nipa abrabom ene se de di akire no okra no benya be papatena ampa so be trasa so na bobra bi a wo pe na daache wanya enkwa ama okra emfasuo ni so timesra ahwefo a ehwe na do pese hwehwe dankwa ema okra ampa dankwa hwehwe bi ma okra so wo sankafo ka asem bi etinsia chemu aye nso hwasem bi o ma me Solomon sankafo etinsia chemu aye nso watwe say onipa bre nyina obrama na no ti ayo nyame asam se nipa yati asase we so no obrama bre ba ye brama ya no ye bra edema ya no na so de ne kra pa ne mam hallelujah amen obi timi sore ahomache na omiensa no gina ka kwa aho 3 o'clock tum se tama wa sore ke bia tonto bia metwam enso dia baya no banya dianya bia he na busia ne na brabom ene na setem nti no gina kwa aho ampa praise God amen ebi kura timi ko hia krofo wemfo obi timi ko fra akromfo ka do be ndio ampa obi timi ko hia na kwa nhyiawu hallelujah amen bari nyame asem se mengaja sofo a ehwe na no pai awo media no so ane kintom TV se onipa bre nyina obre nyina brama na no obra edema na no so de ne kra pa ne ntimi mam eyese obaye adwuma koso onye adwuma mesika ma nsem a ebana no watima hwe efie ntimi hwe fie ameso otu ala be ni water be ntimi nti adwuma de eye hallelujah amen but sani omano ante unkosida debi enye japadia ene emfasodie bebrema nipa se yedi akra ne bibia sham ampa esai jemeso amen eti nyame asem se onipa bra nyina obrama na no na so de ne kra pa ne ntimi mam obi da sori a no odwene kwan a nipaduan befa so be yi ampa odwene kwan a befa so aneto no be hurihuri osara no pa ne nku ni nam nanim gina obrashi gina hwem no ofa no osene ha o bra ne adagema ni nipadua so jase but okra no a etiri mu no a dache e face judgment dache owo atraye pan o hwechira kwai onwene ne ho kura onwene wo kra no debi praise God amen obi sori no pa no paduane adi ampa ye pichi no nsu bremu obi adi fufuo wadi banku ene emu chese anya sangetu o ya ngotua
but the okra ne paro emam jeme so amen me se mo se matu din se oni ba na sane awutiam ye hwehwe dan kwa ma okra ampa aya talia onyankopon na de che yes ba o hwehwe ubahu yes jeme so amen ebilum apo onyame asam so just yes ana wo mo bra se de wo mo ankasa pe ari wo se have you know so for be jina asori fie ka se heaven krono jame so amen ko Osenkafo chapter 7 verse number 7 what you say onipa bre nyina brama na no nanso de ne kra pamam panya de ba amam hallelujah amen e de no ka na hwehwe enyame asem de bi kan de toso mienu de okra nshale se obaji Yesu Kristo atum no for say ne kra na je nkwa ampa de okra really say dache osuru bom na sase Jesu a obenya baby papa atena yes hallelujah amen nyamema ewiase we na yetim no ye ba na transit you ampa hanye tena bia ye ba na transit ampa hanye tena bia dabi jeme so amen na enuma ye di ni padua aye de di ni atoso so tiase de ya buru ye moja ni ahye nyina no e ba sai antena ho ampa jeme so amen enya je se betena ho entena ho na e ba sai e wo brebonim so tiase wanti na nyame asem tuafo se e bra ye tiase no yan hwehwe dan kwa ampa e ma ye kra adam odi kai no boninti wantimini nyagoba nante ankosia wieye se na onyagopa person kinipa ntrasase we so e mo ye bran jo to so mienu no aba wani Kristo bajini di ni mu na nkwaje wo amen tinano paro I can Hebrew chapter 13 verse 12 ari try inside etasa oni babia what asase we so no utima Yesu Kristo mo jano taw ampa we say mo jano ana jini pankwa yes jeme so amen ko Hebrew chapter 13 verse number 12 what was I na Yesu so wasina Yesu so de ebe no de ono ne moja ate oman hunti asofo amu sha wo Kintom TV so dodo a share Facebook and media na aka so no Yesu Kristo no asam say Yesu Kristo so de ebe no de ono ne moja ate oman hunti ebe ya na ono ankasa ne moja ate oman hunti ate ya hunti ohuna mane ewo kona pronachi enu nti mumye fredi nkwa ne nkyɛn enu nti obonifo biada otu boni mu no bomani ayɛ ye fredi nkwa ne nkyɛn yemfiri di nkwa ne nkyɛn yemfiri wiase on sra ma nachi yemfiri boni mu yes yemfiri mratudie mu ampa ankwa ne nkyɛn wɔ nsraba nachi yes enko so na hohora no na yenko so de bai na hohora praise God amen onyame hohora no ade nkwanche na ba ampa so dofo ena no pai hwehwe dan koma okra o yes asase we so ade pa bie ni ha ade pa bie ni asase we so yes ya wodo oto so a ebam wo wie papa jame so amen ko Hebrew chapter 13 verse number 13 yes enu nti mumye fredi nkwa ne nkyɛn wɔ Uncle in Chawon Sabana, Koswana Hora, verse number 14. Yes, you knew Kuat, the power say, you cry at hallelujah, amen. Yana catch it for 1 was a Solomon, Nepiaso, O Yescapa. A Japadia will yin and your man a board thing. When the timid go to a couple. No moonsa. Yes. Jame so amen. Gana haya and cry. So just say, Kobodu say, what he be near friend Kobodu say, what the good young pan that's what. Ampa good Nkwa. How could I have good on the artificial, not Solomon. Solomon no to go to Pampa and a bone. Good Pampa and a bone. Praise God. Amen. And then you feel to see away. I saw they will see and I went to my bottle by a war. Jame so amen. Amen. And in Yamia some say,
yɛne kura ɛtena hɔ da wɔ ha na mmom deɛ ɛbɛbɔ no tiri kwan na yɛhwehwɛ mekankyɛ ahwɛfoɔ nyina ne sɛ mepamokyɛ wo deɛ wode wo nipadua to so wɔ asase wei so no ɛbɛsae ɛbɛfiri wo nsa sɛ wowu ankwa anya hɔ a mepatwo bebree saa de korɔ no w'ani a yɛ agan ni ɛgya bɛtomatoma sɛe ampa hurricane Katrina tumi si na adan ne agyapadeɛ bebree asɛe ampa na afei deɛ ɔde w'ani ato soɔ no sɛ ɛfiri wo nsa a w'ani da soɔ no wei nda so we ahwɛfoɔ ampa nyamema a motie ɛda no pɛi adɔfo no ma ɛhwɛ omedia no soɔ maasɛ matodi sɛ hwehwɛ da nkwa ma wo kra o kɔsɛne no pɛi wɔbɔ adwempɔ sɛ wɔbɛkɔ asɔre no asa wo nkɔ o je se den odin tuma twene ho no ode dada ho praise God amen sɛ wonya da nkwa a ɛmfaso bɛ na wobɛ wiase no wobɛnyae nya mfaso bia gyeme so amen amen kɔ Hebrew chapter 13 verse 14 wɔkyɛ sɛ na yɛni kura tena hɔ da wɔ ha ɛti Paulo se wɔnam nyame asɛm so ka kyerɛ sɛ yɛni kuro a ɛtena wɔ daa ɛwɔ hanom na mmom deɛ ɛbɛbɔ no tiri kwan na yɛhwehwɛ hallelujah amen na nkyerɛ sɛ mene mmienu yɛyɛ honhom bi a onyankopɔn na deɛ bɛtena honam fam ntomadan mu ampa ɛtam wo kama you live yes what dan dote meka no kora kyerɛ wo so wɔte aseɛ Yes. wɔnipa biaa yɛ honhom ɛne onyankopɔn deɛ bɛtena dɔtedan mu so wɔte aseɛ Yes. nti ɛberɛ bi so a wɔbɛfrɛ honhom no abɛpie no nim ampa na deɛ wode nipadua no yɛyɛ no so wɔte aseɛ Yes. wobɛbu ho nkonta sɛ ɛnoma bɔne na woyɛ ɔyɛ a ɔkra no bɛkɔ abanhurum ampa na atenenefoɔ ɛne wɔn a ɛfa kristo sɛ wɔn ka no wɔgye nkwa na wɔn nante pɛpɛpɛ yɛ so wɔn na bɛnya daa nkwa yes gyeme so amen amen kɔ ɛntoaso no toa sɛ yes na yɛni kura tena hɔ da wɔ ha yɛne kura tɛn da wɔ ha na mmom deɛ ɛbɛbɔ no tiri kwan na yɛhwehwɛ yɛwɔ kuro bi a aba a ɛkyerɛ akwan ne ɛreɛ bɛ yɛhwehwɛ akristofoɔ papa monhyɛ mo sɛ pɔ mo nsuo ɔte nyame no ase sɔre kakra bi baa yɛne naba mu na abu ba mu abu praise God amen wone botaeɛ unni botaye botaeɛ baako pɛnti na ɛde kɔ sɔre unni vision hallelujah Yes. ɛne sɛ ɛde di akyire no kristo bɛme nkuruma butire yes ɛne na paul nom ɛhwɛ akyire akwae krabe nyankwa ɔkra nkwagyeɛ Yes. ɛho hia ampa gyeme so amen amen asase yɛ ti soɔ yi sɛde bi kakan adam nti no bɔne afifiri wɔ ha ampa yɛ aso aba bɔne wa ha sɛ ɔte aseɛ Yes. nti sɛ wobɛpie ha no mu a woyɛ dan bɔne di anasɛ wobɛtena yes ɛho mframa bɛfaa nti ɔhaw ne amanneɛ bɛba sɔre ne amanehunu bɛba sɛ ɔte aseɛ Yes. but nhyɛ no a nipa a saa ɔhaw wa nyina mu ɔbɛtumi agyina ama kristo ampa daa nkwa ɛyɛ akyɛdeɛ kɛseɛ nti ahwɛfoɔ a mohwɛ yɛ ɛnɛ nɔpa yi mepamokyɛ wo mommea mpere anhwehwɛ bi ampa yɛnhwehwɛ daa nkwa kyira kwae yes na yɛne kura tena wɔ daa ɛdeɛ bɛyɛ ɛwɔ ha halleluya Amen. baabi a krista no atwukɔ wu yɛ na ɛheva taki wɔn wɔ ada yɛ dwurukutu etuku yɛ then you na like hwɛ asase no tumi efuntum hey wɔnyɛ sika nfa bi mua nyame adwuma Eh? wuti mu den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  wɔbɛsi kumasi fie bɛsɛm nan hey hwɛ wɔfa asefoɔ a egu ekura ase eh yɛ wɔbɛtumi na ma bia bɛtena ɛdan no mu so ɔte aseɛ Yes. wobi a wole yi ɛdan no baako ɛma wɔfa ase nom ne wo nananom no muntinam na ɔmo ntɛm mfa nsuo adwuma obi pɛ baabi ama ne ba tena o aduane deɛ ɔbɛtɔ bia ma no di kwa because akura ase bɔɔdeɛ no nneɛma ni nti nka ɔde bi bɛma ne kaa Ampa. ama ne ma baabi akora no ɔde nti bɛto kura wonya ani asɛm no nti ama akora no aka akura ase anabrɛ bɔ ɔsɛe ah ɔsɛ ɔyɛ wiki pɛ ase we wicked pa na wobɛtena akuma ase wobɛtena nkran sɛ ɔte aseɛ aborɔkyi a wɔtea no ɛnam wɔ bu so anam wɔ pagya duru baabi ampa hwehwɛ daa nkɔ o gyeme so amen Amen. te paul sɛ yɛne kuro a ɛtena wo da wɔ ha na mmom deɛ ɛbɛbɔ no tiri kwan na yɛhwehwɛ yɛbɛbɛ no akyiri akwae ane areɛbɛ yɛhwehwɛ akristofoɔ bebree anhwehwɛ saa kuro yi dabi munamu nneɔma nkɔ nani di akyire ah sɛ ɔgye aseɛ Yes. pɛ sɛ mtu kwae pɛ sɛ msi fie Yes. ne wɔdwene business hɔ dem toka ni adage wɔma ne nkurɔfoɔ twe ma nsɔ eh wɔma mu fa wɔno mu kuno no makyi
tete so ya ya genya me asama to ani ya gina honama gen jameso amen na mama ya okrobia atilefo na komo bomade na kwesem sa krom dankwa ehwa sa na no pem na oka ti so shemo kinton tv so a me pacho bebre hwehwe dankwa ema okra ebinim wu ehuna man gwas o ma tasa so eso no o ma fo ma bra ban she Kristo nsa debi jameso amen ateli abako a asombo a winna bi a wakoma toyem so ti ase aya honkonkono ana fe so dankwa ampa eno ma mienu yes nti Yesu Kristo bae no wo hweme nyima di bia wodi emu a sa bo hye we mienu wodi ma nipa honkonkono bo hye ana ka John 14:1 no so a dankwa kokonkoro no bo hye we mienu pe eno ka ho asem eri tire nipa me do fo wadwe wo so adwini so onwene ho aso de ma wutie nyina o mishi nyina so kopeku mishi nyina se wo kwa ama ya kan say aso no abon ho bai ni bibi wa wenye titafo abeta na chi praise God amen 1 John 2:25 John 1 John chapter 2 verse number 25 so bosha Kristo de say 1 John chapter 2 verse number 25 yes wasna ebo de say ne dankwa tayo nyame asam say Kristo fo papa nyame se men kan jamo say bosha wode area ba wode say ne dankwa bosha wode say ne de ba ene dankwa hallelujah amen we asini saka say won fa debi cause wono ko woni ntum say heavy bi wo baby hallelujah amen wose bosha wode say ne dankwa ene dankwa wamfa ka wamfa fie wamfa ma wamfa hunamfa majapade bia ene hye yebo medofo se obi ka se o chewade bia se wo de wani tuso adwuma na ona meye no se wo koni se ma me saa da che wo me so be huma ni monyam me che ofie oni da so pa fie we me de be maw adwapade we me de be maw bia odwen ho so ja se enti esan se ajapade no so wani ji ho na eba wo nchen ya wakoma beto yam di no di wura no baso bia ba ye wo ba ye ho adwuma pepepe umma bibia mu ba mu da yes because wa show ba jameso amen yewura Yesu Kristo wa say yambo na bossa wode asai ene dankwa yes o Kristo ni awuti nyame na asai me bisa o sa enti so wa baba wo go enti dankwa wo adwuma na wo ye debi we ye ho adwuma ya o kan kwaje wo adwuma ye o ampa enti nyame na asai ensem free Kristo fie ankwa buso fie debi and thank you Sophia and for now I could see yase and for I could see Kristo debi enye praise God amen ti aso them asumo kwa wani also so pedankwa ampa praise God amen what you saw them coming your kwa wonkobi wan so hwe say Kristo ba obekwa ne njai ebe enye ye na mama bisema sama to yi say hwe dankwa ema okra ampa ti bo sha Kristo dia sha no pai ani say yes ye benya dankwa eye boshe ebebemu nso life cause di baby edikan akohunu kuronu sidi sitie ebebem jameso amen esan se eye boshe awodi ahye ntino owura bia wo ye Kristo ni papa oye Kristo fonu mpanifo baako na opedankwa ampa ntuko Yesu nchai ekubisa enwi okay so asiase John chapter 3 verse number 1 ibena hwe mo TikTok wa share video no evangelist Ojewura Facebook no so evangelist Ojewura YouTube no Ojewura TV hallelujah amen mesema samaduri say okiso ni hwehwedankwa ema okra amen John chapter 3 verse number 1 what you say na onipa bi ofifo na sifo ni mo wana ndiri Nikodemo onipa bi efri Pharisee woni ya ni dindi Nicodemus oye Yudafo pani bi na oye Yudafo pani bi ono no oba Yesu nchana to nti oyeli ya ne ho aba Yesu nchai de be anajo hallelujah amen oba Yesu nchai anajo I don't know go wia
asem wo hallelujah amen enipa bi panukuru ampa but you onipa bi won ma babia wo no wo ye wanu enti se ufiri ho ni manu ana se wo ye yisisi ya nipa bi hunu so ti ase brother se wo hwe me na otisa na wo panukuru na tutuana mo na bra emfare yes sisa aya no kresa wo panyame asamba but wo de nanso me sofo se me ma me se mi kunu se wo hweya okra ngwaje be de me ofa se ana sore no ye boyi nyina su wom enu mu ne ye wo ye to ye ayefa eze last na me preach na meka ye abusebu hon ma ye fre no church family o se den family church ampa enu mu ne yawo abusebu nyina guo eti wu jaya no ho abatai na enye hwehwe dan kwa ma okra Jemeso amen eti Nicodemus ko Yesu nchana jo John chapter 3 verse number 2 yes ono no ba Yesu nchana jo be se no se ba Yesu nchana jo be ka jani sai Rabbi yenim so fro Nyankopon chan yenim so ufi Nyankopon ana pa so kyerɛkyerɛfo ana wa pa se kyerɛkyerɛfo obi ntumi nye nsankyerɛne a wuye obi ya ni won mo obetuma nye nsankyerɛne a wuye jiso Nyankopon ka ne ho ajiso Nyankopon ka John chapter 3 verse number 3 yes ana Yesu bua se no se ana Yesu Kristo bua se ne sai no kwa me se wo se hallelujah amen no kwa me ka kyerɛ wo sai wan free so mo anwo bi fofora sa wan free so ana huhu anya de bai anwo bi fofora o tumi hu Nyankopon ahene nsanka Kristo de da amen eno ma mienu ana se wo pedan kwa asese wutu ho na mo de di kan ozo se wan free so so anwo bi fofora me bafo a wo hwe o Kentom TV so me pacho bebre me bisa wo se uti Yesu Kristo di ye no ya mo wasu yemo na su waje subo onye asori a wokọ be se 15 years ni obi atima transfer dem bi a be se 20 years 30 years ya dinsu na pete so wa sori fio va pete si ya pete sunsuo na akanfo mu kura no se akura kodware so ti ase na wa nwari ya ka ne se de wanene ne ho so ti ase sa na Kristofo bibliotie wanene ne ho me na mega so hallelujah amen so yan free so tiramu amo bi osuwa o tumi hu Nyankopon ahene baba wetima ko nyame njai ana Nicodemus se no se Yesu Kristo bayen ya bonesu ampa awo so tirim edana me bajo be o Kristo ni awo hwai ene no pai wo media na so edana sofo gira asoda ni nsogu kapum apete so wa boss uso agya tum swimming pool so ja se wakobu osu wo swimming pool wo agya tum da ko be da kenu kwa anwa se wa tank bi wa so da avare fo wa nja amen so person ya dan kama okra enye se wo baji Kristo di na nuanu no ya wana montuo esese wutu ene no betima kwa fa madan kwano wo set mi akadi ampa butawa na bacha chi nyam fie bane kakra tena ni ade kakra 50-50 hallelujah amen ebi mo ya 70-30 because now do nyina ne say Romans ne say Yesu Kristo ebe wu ma ye so just yes enti edi bone ye de kwa no a ni mo janda so one save always see ye wadom nim adom no de ba je ye adom na se wantimi mfiri boni mu a ebebe na okra no watimi ate huntimi nte na dan kwa no setuma kabi untimi kabi ndi Nicodemus eko Yesu nchai ampa na opeso nya dan kwa na kra ampa nti obona de mpo se obubu semu yie de oya obenya nkwaje ampa eni pa do se na timi kwa soro fie ko bompa se Awurade boam ne twiri mi di won kwaje ngum pie ntimi nko bekona da mane na eba asori fie ko nyina ko bompa se nyame moa na ontimi mare madam emema se na no mo tisisia mema huntimi nkai mema sai ana no mo tie what mo ka mema mi mi tira bum ana uji we sika no uji we sika so wan ha ya obi bo bo dia ko me ka no kwa chaw wo bo wo ni gwase wo cause any obi an ya ji ni sika di so ti ase di sa wan se ka wo din sa ya fo Kristo ni a bo bra se Kristo ni papa ampa na wo ti ka na baba tra yes Jemeso amen amen
John chapter 3 verse number 3. What you say? And Yesu boss Nicodemus say. Yesu Kristo kache Nicodemus say. No kwa me say. No kwa me kache say. Say wa hu obi fufura. Say wa hu obi fufura. Otumi hu na go ba hini. Otumi nko heaven. And Nicodemus say no say. Nicodemus kache Yesu say. Ebede no nipa wanyini no. Ebede no nipa wanyini. Obetumi awo no. Obetumi awo no. Obetumi akwani na yembie wa na wa na. Yesu ka hu ma sem na Nicodemus so ka hu na mu. Edwene hu na mu de. So just here. Yes. Wa ka hu mu de o. No so ka hu mu de. Jame so amen. Amen. Kwa ana Nicodemus say. Nicodemus kache say. Ebede no nipa wanyini no. Ebede no nipa wanyini. Obetumi awo no. Obetumi awo no. Obetumi akwani na yembie no. Obetumi akwani na yembie. And Yesu boss no say. And Yesu kache say. No kwa me say. Me kache say. Wa free so no hu awu obi a. Wa free so ani hu mu. Ani hu awu obi a. Awu obi a. Otumi so Nyankopɔn ahini. Shanka Kristo di. Amen. Have you gone go? Yankwa kwa. Obi a no nkunku bi angwa hebi. Dabi. Na me bo nesu ke beka wasa. Atwere. Obi a onye ho nkunku bi a. Boko have ye nyeye. Dabi. So nya nkonkono. Me se o Kristo ni hwehwe dan kwa. E ma okra. Yes. Wo nkonkono. Nibi. Kono ni awu nibi. Papa ya enso ho asema ye dia ma. E hefa na be fa be wura heaven gate. Nyame asem so antiumu. Jame so amen. Amen. Verse number 5. What you say? Yesu boss Nicodemus say. To kan Nicodemus say. No kwa me say. The catch say Nicodemus. Free so ni hu ma hu obi a. We are sorry pali. But me get you say one free so. Ani hu ma hu obi a. What to me say Nyankopɔn ahini. Ontimi ko have da. Ye ofri honam wa wono. Na je ofri honam wa wono. Ye honam. Wa honam. Na je ofri hu ma wono ye ho ho. Na je ofri hu ma wono ye ho ho. Mano nya enuma say me kam kire say. E mano nya nwanwa say me ka kire say. Etwase wo hu foforo. Verse number 2. Verse number 8. Hallelujah. Amen. Etwase wo rebe. Owo foforo. Enti Nicodemus eko Yesu nkyai. Ani okubisa nkro obefa so obenya dankwa ampa. Oya we say Yesu Kristo ye nkwaje wura. Jame so amen. Amen. Ani Yesu Kristo kacha ne se won free so no huhumu. Anu obi a onya heaven. Tire ma se matu de se hwehwe dankwa ya rebe. Before so obenya dankwa no ye wo process abofom ampa. Ndenu arinsa wanti Kristo de no ano no. Na no ano no. Sa Ti aso dem ye mo wasu. Dabi. Hongongo so wonni bi. Praise God. Amen. Kwanu so wonni. E ba na watimi ni Kristo nyapam. Nicodemus. Emele nyina wonni. So ti ase. Wadin tretire ni nyina bi. But na entaso kana dia ba ko a eseso ohwehwe kira kwai. Dankwa. Nshanka Kristo de da. Amen. Ebunum ade wanum ho atu hunam fam nyoma so. But who from no omuni bibia. Praise God. Amen. Luke chapter 12 verse number 16. Shasembo mama. Aye True Faith Church International. Kumase Sokoba Group Village. Ana me pamocha motie nka e wo Kinton TV so ene media no so. Me pacho me se bomade hwehwe dankwa e ma wo kra. Hallelujah. Amen. Take a Bible. Luke chapter 12 verse number 16. Yes. Na obu won bese. Yesu Kristo bu obese. Onipa bi o ye defo e was aso so ababi. Yesu Kristo twena ni hwe no ho hia saa. Na nipa ye no mobo. Yes. Na wo hwe kan say baby wiase ko. Ene baby wiase aduro. Ene ahinienu a opasa omaye gbehuru sede ahinienu sitie. Ene je Nyankopɔn ni Kristo no omani bonyam sitie no. Na enipa mfo wo ma dwe no makoma ma no na ora ho. Ene obu bese. Onipa bi was aso so oso ababi. Onipa bi tia asase so. Oswaba bebre na osusu ni tirim se menye den kaso obi swaba bebre acha se wabo bra ye nyesika papa sikani yes adwapade ni afi cha se wo hudi ye wanya no to oda sori an opan anu osusu ni tirim se anu aka na adwin na ko mo se menye den efisa meni dia meni no ba ebesie meni ba bia medi no ba ebesie anu aka se Mukasa Gemeni Metri Masai. Hallelujah. Amen. Obi so ye no pay. So just here. Guinness in one na no pay. Anum Guinness. Dia chele pa. We also asmen of. Praise God. Amen. Obi so ye no pay asese nko adwini nyame asem no oba besia. Wi ene bona no. O morubam. Oba besia wo te morubam na wo hye. Mna kusie be fiela ko. Hallelujah. Amen. Sam ayawra usamo. Wo hye ya betra so dem. Kwesera no pay. So for free seed.
ansano ko gina pop so ahyengom kwale go barenja amen me se odofo hwehwedan nkoma ukrao na asaso yo me di cheri ba bumo chani aye tumadei atotoka se si adai auto school papa but so when you go foundation ma ukra e fa so be na so praise God amen Jesus on the side Luke chapter 12 verse number 18 yes ano ka say kemeyonie meturi masai amasia kese nti hosa kese ni nyina ni bejuri nyina to na ehona me no ba nyina na ehona me de right me no ba nyina akisofo binom mama yensu papayo bokwa di onipa ekokupi heaven ampa ozo se mobuhunu nya temo ma de wa hunu pa mo meba ampa wa che James 2:31 guy waka is that what so the mutende wo mo asare no abusafo wo mo obia ujuma ni kura ni adwuma kura boso me so aseye de na mpeso de na ketu abema atumade fon be no wale baba rencha amen bo so adwuma ni ketu ade abai asan adana ni obi adwuma na boso me so mpeso betu anaka mesini hallelujah amen ati nyame asanu sai wase menturi masai na masi na ehona me no bae ene me nyina besi akacha me kra sai na oyo akacha me kra sai okra wo ne mapapia wo de asia ma wo de asia ma ho fishepi eti homene di no na bontoyem verse number 20 yes na onyankopon akacha no sai ene onyankopon akacha owura ne sai okwasia anaduya do kira fre unsam enti wo omo de Kristo watire no mo de wona mi o mabasa no omo ko basa ampa obi timi kira fie so okonkan okotema okwabrichire do akonya prin crash medofo Kristo doye yo enti ne yaboni bibibi nyina che da so te ase be fise Kristo so te ase na down kon wa owo no wa mobi jeme so amen ebunum ade Kristo mu kan se ba ya ba ya de hwahwai ho sa ni hwahwai ho ni Kristo ni nam di kai ana me bo sukura jao adom ne ba so ejao ko jide ko aso da bai hallelujah amen wa hu abeka kuru nachi because Kristo ni papa bi ahwehwe nyam yasem ampa hallelujah amen sikani so ti ase ebra wo obo ne bra se de open na wo nya toye wo ma mo buhu ana na ntra na wo go pray pesa minkum na ho no awie no nyankopon ka chale se okwasia beto krafu nsam na endioma wasese ne baya hwan dia endioma wasiesie no e baya hwan dia sana de osese japade ma ne ho sana wo mo hihye japade ema ne ho na onya odefo no awo nyankopon fam no dia be sana motie me ba jokwa sare ene Ghana ha titiru ene wiase obi nya sika kakra bia na chase asore kura onko oni nyame ayaka ampa o te sa sakra wadwen na sika won tabai etuko na me ga jaw hallelujah it be some me de bia na me ka say onipa me respect ni obi a ne nsam ewu bi na wasa bread ho asem nyam yasem yes sari pa mu na me respect papa Kristo fo be titi nyam na so wadwen so o ahobrase na kuma mu se wenyi sika sesi abowu say yes we are fucking dealer we man nya 1 billion pay that's why amen o se na se kakra kwa ba wo sem kwa watchna kwa wajako me wa ana pe won kwasole watifie titifie saa o asuale ba no e bo te ya o be friend na fofo mo o mapie mko jaji ko jidie huo ne ti ho mutu o ba be sie dina china kwa brani kura pan ko sem die huo lie hallelujah amen jale je o kranko ampa na kuwa ya timu no e be sai jame so amen sa o be ba kisom no make you so near nyame asam sia say yensu atro no yes because some usia babo no a ema heaven safwa ampa ema heaven safwa ya wodi ko bie heaven gate akogwirem John chapter 5 verse number 39 John chapter 5 verse number 39 me say you shut down come out cry yes wasena mu hihye twesem ni mo wasena ya hihye twesem ni efisa musu sesem wo down kwa wo Jesus so na kasa no yes wasena hihye ni be twesem ni mo efisa musu sesem wo down kwa wo Jesus so say all right wo down kwa wo hallelujah amen o Kristo ni a wo hye me
nyame asɛm ni wo nkyɛn oni babro wo nyame asɛm oni bi hallelujah amen kwasiara no pay obedwale ato na tade ampa akwa asɔre babro oni bi enso kita phone so 3 phone so miensa hallelujah tablet baako phone so 3 hey powerful machines ne babro ekira tete never go you we serious hallelujah amen obi a wodi nyame asɛm bia no ne bibia mo di ka kro nyame asɛm ampa ama no ansa yes jame so amen so kan ba 263 na so mo nyo nyankopan ne ntene gane na yenum nyina enti nkenipa bia no ade bia wo ye bia dikem bu kristo ene na asɛm enchi bibia aka ampa wase ara rai mutu nsamo mo dan kwa wom wase yesusu tro nsɛm no na mutu nsamo dan kwa wom sɛ yesusu sɛ ara rai wo dan kwa wom hallelujah amen me dofo a wo sɛ na no pay o kwa sai so fo piti wi a o ba fi so nyame asa nsua da bi akwankyerɛ na ni di agire kwankyerɛ nko a so ja se kwankyerɛ nko a wo ti aso dem wo hwɛ kyerɛ kwan wo hwɛ a wo kan kwa je bɛden na obi a ɔde ne ho to akwankyerɛ bebre so bia wo feel in life de bia metaka sa asɛm wo kwankyerɛ bebre no nyame asɛm no na wo fa so ja se abo be heaven gate amount cause nyame asɛm yɛ safoa yes ali ko nkwagyem so ja se so so nyame asɛm no ɛne na bɛtrɛ wo sɛ enkofu be yere so so nyame asɛm no ɛna kyerɛ sɛ nkɔtare obi kunu so so nyame asɛm no ɛbɛkyerɛ wo sɛ emfenso mu obi dia jame so amen nyame asɛm so no wato ato ni so obi fun nyame asɛm ebie na dwum ɛma no nkukuru nyansa so just say just nyame asɛm go ga say nyame asɛm no wapo no nyansa bɛ na hallelujah amen na there is no god common sense brother she dan come akra wate so o dwum nyame asɛm na wusua bible no a obi no ma obetime de enima bia bɛdada dabi nyame asɛm tumu a kan kwa so fie nkoto stika dabi nyame asɛm tumu a unkwa so fie nkoto so bolo dabi say yesu moja hallelujah amen yesu moja ato yɛntɔn gana fo kristo fo eburu mo kristo asɛm tɛ mu yi jato yesu moja yɛntɔn yesu moja ɛfɔ no peter beto yesu moja yɛntɔn bi da hallelujah amen ɛfɔ no say yesu kristo bai no ɔbɛtɔn no nte wayere tɔn yɛ bɛ ya eburu mo yi no ho bɛfrem so ti ase ti sɛ wɔn yi hɔ na wɔn ma kristo asɛm no wɔn antena na ankyɛ ɔkɔba ne bɔne mu nsonso yi a wɔkira bɛ yɛra ɛso na ɔte kristo n'ase forget about asa wɔto kɔrahye sɛ mi dɔfo a wɔhwɛ me hwehwɛ dan kama ɔkra seek for the kingdom of God eternal life ɛyɛ akyɛdeɛ kristo de ma wɔ bi a ɔhwɛ ne kyira kwae amen John chapter 5 verse 39 wɔtɔ sɛ wonhwɛ twɛ sɛm no mu yɛhwɛ twɛ nsɛm ɛfisɛ wonsɛm wɔ dan kwa wɔ mu ɛsɛ yɛsusi yɛ wɔ dan nkwa mu na ɛno ne de di me ho adanseɛ ɛno na di ho adanseɛ yesu kristo ho adanseɛ yesu kristo asɛm no baaboro no ɛna di yesu kristo ho adanseɛ na mompɛ sɛ moba me nkyɛn ɛno nso na wompɛ sɛ wobɛsua na moanya nkwa ɛno na wompɛ sɛ wobɛsua bɛrɛ woanya da nkwa sɔfoɔ bɔɔ bɔne so pɛ nwɔdwa ana mempa asɔre a ɔmu ka ne mu bebree ɛne ɛsɛ sɛ yɛma nyamesom no ebinom fam ayɛ fɔfɔɔfɔ sɔre ɔmu ka bɔne da bi abɔne na gɛngɛ deɛ yesu kristo se gya bɔne yɛ ɛberɛ a odwamanfoɔ baa ɔba yesu nkyɛn asɛm na ɔka kyɛ nkɔyɛ bɔne biam halleluya ɛti nyame asɛm kɛsɛ tia bɔne tí a bá kó so pìkyɛ fɔ bɔnɛ hɔ jɛmɛ so amen kɔ ɛntoaso no kyerɛ sɛ na mompɛ sɛ mobɔ me nkyɛn kɔ mompɛ sɛ mobɔ me nkyɛn yɛmpɛ sɛ yɛbɛbɛ kristo nkyɛn na moanya nkwa yɛnya nkwa ampa bɛsɛ na ɔdo no verse number 41 ɔsɛ yɛmpɛ sɛ yɛbɛbɛ kristo nkyɛn na ɛdɛ yɛnya nkwa na sɛ obi ɛregyɛte Christ a onya nkwa ampa mɛlafo na obi nso a ɔwɔ accept yesu kristo bia no odi no ahyɛdeɛ so ampa nti bɛgye kristo die so ɔte aseɛ na woba ne nkyɛn a bɔne bi a wɔyɛ biara no ɔde bɛkyɛw na daa nkwa no ɔsa yɛdeɛ bɛyɛ aka bi because obi a ɔgye kristo di biara no ɔfa kristo mmara ɛne n'ahyɛdeɛ nsanke kristo de daa amen John chapter 3 verse number 16 kɔ John chapter 3 verse number 16 kɔ watwerɛ sɛ
na sɛde onyankopɔn dɔ wiase nie so nti ɔso sɛ yɛba ne nkyɛn yɛbɛnya nkwa but nipa bebree mpɛ so bɛba kristo nkyɛn medafo yɛtufoɔ no anɔpɛ yi sɛ wohwɛ Kintom TV so ati asɛm a yɛka no yie sɛ da nkwa onyankopɔn de ahyɛ kristofoɔ papa bɔ ɛntrɛ nyame no ase nyɛ deɛ ɔpɛ nyamesum ne kristosum no mmara ne ahyɛdeɛ wom nti sɛ wɔsɛka wadwa ba kristo mu yi a di ne mmara no ahyɛdeɛ so ne nya da nkwa amen John chapter 3 verse 16 wɔkyɛ sɛ na sɛde onyankopɔn dɔ wiase nie sɛde onyankopɔn dɔ wiase sɛ wɔde ne dɔba a ɔne kɔ no maayɛ wɔde ne dɔba a ɔwɔ no baako pɛ mae na obi a ɔtiri tie no na obi a ɔbɛgye kristo adie ɔnyena anaa nɔpɛ bisa sɛ wogye kristo di ɔnyini ni sɛ wogye ne di a wobɛdi n'ahyɛdeɛ so jẹmẹ sọ amen. na obiara otiri die no. obiara wọ́n kristo die. ọ̀nyina da. obìnrin da nkwa. obìnrin yàrá yìí. da nkwa. hallelujah. amen. ètò kristo fún ọmọ sọmẹ adọ́fún ni mo nkwa sọrí yẹ nípàmùtí ọmọ onípa bí yà ń hìá o. yes. onípa bí yà ń hìá. mẹ nyanko pọ. mẹ kristo. yes. tiri o bẹ hu yà ẹdi ni mo jà yẹ mpata jẹ ẹ máa yẹ. ampa. bàjẹ́ ni ni ẹ̀ náà wà pa yìí. hallelujah. amen. wọ́n máa da nkwa. ebi ń du àwọn ntọ́ ni sọ ẹ̀ ní wọ́n mú hàn mí jí ẹ pẹ́. yes. na minu mienu nso ẹ jọnso obi to dwom yẹri tu kwan akọ soro fie na wo bẹẹkọ obiana ẹpẹpẹmẹdi kan akọduru atwẹyẹ wọhaw ne wọn brẹ nyinaa to atwa yẹri tu kwan akọ soro fie na wo bẹẹkọ obiana hallelujah amen so ti ase yes ye tu gwan ko so fie to we ko biana wo ko zembisa dankwa adofonom oni empedu wate na nu bia kekiso jeme so amen John chapter 6 verse 53 kwa ancha na samene bana wiye John chapter 6 verse 53 John chapter 7 eti yes verse 53 yes wose na wɔn nyinaa kokɔ wɔn fie mu mako John chapter 6:53 okay eti sɛdeɛ onyankopɔn dɔ wiase wɔde dɔbɔ kɔn Yesu Kristo mae sɛ yɛgyene di a yɛgyene bɛnya dankwa ne ho asɛm na ɛna no pɛmpakyɛ ɔmɛka kyerɛ ɔno yes bagyene di na wokra no anyera amen John 6:53 John chapter 6 verse 53 yes ana Yesu se wɔn sɛ Yesu sɛ wɔn sɛ nokora mese mo sɛ meka kyerɛ mo sɛ sɛ mo ani wɔ nipa ba no honam no ma no ne mogya sɛ ɔbi ba Kristo m so ɔte aseɛ na ɔgye asu bɔ hwie na afɛ wɔntimi nkɔ communion a wokɔ heavy ɛnyɛ yi mese sɛ wohwɛ me a ti nsɛm a mene wokane ye hwehwɛ ɔkra nkwagyeɛ ɛtira kwae hwehwɛ dankwa ma ɔkra hwehwɛ dankwa ma ɔkra nti Yesu Kristo se sɛ wɔse me sɛ mo sɛ meka gya me sɛ sɛ mo ani wɔ nipa ba no honam sɛ yɛne wɔ nipa ba no honam na sɛ mo anom ne mogya na yɛanom ne mogya na monni nkwa wɔ mo mu ɔni nkwa wɔ mu deɛ wɔdi me honam no me mogya deɛ wɔdi Yesu Kristo honam ɛne ne mogya ɔwɔ dankwa me nane na da di atire hallelujah amen communion ho asɛm na wɔka communion ho asɛm na wɔka disa wote Kristo fie na nsɛm a yɛkenkai wontumi mfa baako kora nyɛ adwuma deɛ a asɛm ato sɛm da so communion wanni bi pɛ heavy ko ɛnyɛ yi gyeme so amen me last quotation Luke chapter 10 verse 25 obi wɔ nom a ɔyɛ saa nneɔma wei nyinaa ɛso sɛ ɛda so ka wadeɛ baako yɛnkwa Luke chapter 10 verse 25 hwehwɛ dankwa ma ɔkra yes wɔsɛ na hwɛ mmeratiri bi sɔre gyina hɔ sɔre hwɛ sɛ mmeratiri ni bi areaba sɔre gyina hɔ praise God amen yɛka sɛ obi yɛ mmeratiri ni obi a wakwadare wɔ mmeram ntumi fa bi nsisi no bibi no ma bɛtumi de asisi wɔni mmara nkasa ɛyɛ 2x4 fom ebi na ɛwɔ wɔ ha no ɔmu sika na ɔma dane nneɛma ɛnyɛ bia praise God amen wɔnu ɔne pɛpɛpɛ yɛreyɛ no dwuma yes kɔso ɔni mmara no ana ɔkɔɔ Yesu nkyɛn kɔ kaa sɛe wɔsɛ na hwɛ ɔsɔre gyina hɔ sɔre hwɛ sɛ ɔsɔre gyina hɔ kaa sɔ Yesu hwɛ sɛ kyerɛkyerɛfoɔ na ɔsɔ n'adwene hwɛ sɛ nyame asɛm tene mu a woyɛ kristoni obi bɛtumi abɛsɔ hwɛ yes mɔni na hɔ ɔwɛ sɛ woyɛ kristoni papa na gyiri ni ba a wɔhyɛ koogyan Kotu Faith Church International ni oni wiase ni na twempana wasia enhyɛ no nyam hallelujah amen nyame asɛm ntumu ɛna gu Kristo asɛm wɔ nim ase ampa na obi timi frɛ ma asɛm na mo kan kwa me ni gyini ni ba na twempana o anapia kwa na mko gya na kwai obi timi frɛ hey nansan wodi fo pichi wɔ ɛyɛ kansa Ezra na o pichi sa wo wie ya na obi afrɛ sɔfo me nso ne gyiri ni wasɛm na toma koma so pa na me ne me mpena kwa na da hey hwɛ ne ngwaseɛ safo ni nyine kogyam
hallelujah jiri ni ba ma no so ni wiase ni ba twempra enhyɛ ne mu dam koraa Awurade fa bɔ ne nkyɛw amen keka wɔ mama wɔse no sɔre gyina sɔre hwɛ sɛ kyerɛkyerɛfoɔ menyɛ dɛ ne manya danko ana ɔka kyerɛ no sɛ ana wɔka kyɛ yesu kristo ka kyɛ ne sɛ ɛdɛ ne wɔtɔ no mmara ne mu woso woyɛ mmerakye yi ɛdɛ ne wɔtwerɛ no mmara wokenkan no sɛn na bible no kenkan ne sɛ ɛne ɔboa sɛ nti ɔbua sɛ fa wakoma nyinaa ɛnea deɛ ɛma kenkan te aseɛ ne sɛ fa wakoma nyinaa ɛne ɔkra nyinaa ɛne wahoɔden nyinaa ɛne wadwene nyinaa ɔdɔ Awurade Onyankopɔn hallelujah amen Onyankopɔn sɛ yɛmfo yɛ kra ne yɛadwene ne akoma ɛmfa no Awurade ɛsɛ wɔba bɛsi a wɔhwɛ me sɛ wakoma no prince na tim hallelujah amen yesu kristo gyina akoma no akyi bom ɛpɛ mu abɛtena na wafa so atwe akra ma no ho kwame abɛsɛ ne tim bɛdi ako na tim wonyɛ serious hallelujah amen ɔsoro bom na asase gye so wobɛka kuro no akyi wonkɔ bi ɛdɛn na ɛwɔ sɛ nka yesu kristo asɛm sɛ ɔbɛburu ware kristo ampa prince na ti akoma nim na ebire mu na Nyankopɔn ehia adɔfo nom sɛ yɛde akra bɛbɔ afɔde ayɛ ama ampa hallelujah amen eti wɔse fadɔ Awurade Onyankopɔn ɛdɔ yɔnko sɛ ho ana ɔsɛ no sɛ yes wɔboa ne yie yɛyei na wobɛnya nkwa hallelujah amen ɛnyɛ nuani eti wobɛ kristo mu a bɔte ne bra jinsi mo subɔ di communion bu afofo bu anyame adwuma fa akoma ne ruka yi mu bibia ma kristo na bɔte ne bra na da nkwa na ɔsa bɛka hallelujah amen mentuama sɛm so bɛmbrɛ kɔ nti mmerema asɛm no bɛsia yɛne a mote yɛnka yɛ Two Faith Church International kuma se Sokman Wood Village ana mote yɛnka no kristo yi adoma na ɔtwe sɛ ne yɛbɛtoa so nti sɛ mbɔmpa na yɛmfa afrɛfoɔ no Onyankopɔn ne abankɛsɛ yɛde wasehye wɔ nimonyam wone wakɔma ɛhu sɛ ɔwɔ sɛ hwehwɛ wɔkyiri kwan ne nya nkwa kyɛ sɛ sɛ huhima wɔkɔ so akaeɛ na ma tum no nkronkron kɔ so antena mu yɛnyi mfa mmɔbra na aba yɛnya nkwa tumi nti wasomdwe no nhyira mmerɛ so daa amen bɛbakyɛw wobɛtumi afrɛ aba adwumadie no so sesi a numbers no ɛna ɛgu TV screen ase no wobɛtumi afrɛ ebia na wɔhwɛ Facebook wa numbers no wobɛtumi afrɛ aba adwumadie no so ɛna mepakyɛw ɛda screen ase no dodoɔ so a ɛhwɛ wɔ TikTok no nso number no ɛyɛ 0240 98 51 96 0240 98 51 yɛnya ɔfrɛfoɔ baako hello yes sir mepacho good morning sir mepacho udi no baby akase free na no pay mepacho me do for me enti o free why mepacho na mi team program no na mi bisa se na so fo o tempesa ni ke se o Kristo ni we are seeing a na na mi bisa se we are seeing my Kristo ni so no pane fine onto mu kaka mepacho do na mi sia yo ana just only Kristo ni ana se abrabo na just only Kristo ni yo yebeyi ano nyankopɔ enhira obetime afre abaso number no ene da TV re so no se yɛka obi ewiase ni a obi a wonni Kristo asɛm obi a wonni nyame asɛm hallelujah hello hello ya me bacho mi enti wana no pe odi no baby akasa free ela que frame do free call me bacho akasa free corona me bacho enti free why it makes sense in a mission no pay amen man no pay the amai amen and the pay the whole family yes sorry so whole family so what can I say I'm not talking no pay nyamesha bebre ene wonso odia wode amaye ewo ho yebeka wo mpaabo hello hello yes sir me pacho din baby akasa free but me kasa free bono jama me pacho me do fu mi enti o
But we get a thank you. Okay. So we don't go na. Your bon kresu nanka message na de buy no nanka. Odo comments fa uchere wadwe ho anka ebe me de. Your bon kresu. Maybe you put in na me ba jo betima konya message ni playback e wo Facebook evangelist Ojera e wo Facebook okohon ma onya ati ni nyina nti ya da se bebre nyakopo insha obeti afre abaso hello yes sir me pa jo din bebre akase fre na no pay Pato me kase fri kutun gransa me pa jo me do fu mi enti fri kutun gransa e pa jo no ada wo ma me ko di na ma jai gransa me ko di na ma jai na se da ina so so mo akula na yo me ba cho bebre ye wie program fre na ya na fa on sa so ye be bo am sa okay ya da se yam fa be fira hello yes sir me ba cho din be aka se fre na no pay me ka se me ba me da fu mi ntie we so it's not to walk up so far when you show so amen la de I be a chairman okay then we can be sure Ola no emunye oso kwa sore na se de ya le ba cho ni nyina bi ni nyina bi betene no ya na sika no ye mo nti aduane no o se ni wi asa ehu ti aduane kwa de koma sofo no kwa no wo ku susu bedi nti okoton na wo ye ni sika na de koma asofo no a me fi se eno no beboa eno no beboa o se ni nyame adwuma na bibia akoyi sika nti sanete okay yam for hello yes sir me bacho din baby akasa free me bacho me for me to Western region na no pay ya da se nyango ponja mate yebeka ododo koso ana hwe iwie de number no betu dwa na wafre aba dwumade ne so na yede mpabo atawachi hello yam fa free hello me ba cho for menti flower ba je ni ga ile ko se blessing ba cho me do for menti so o ka we be sa question se sia se we go collect ya na se we collect yeah so o so ti asempana Kristo di ba ya na it's to fight so we say mo ka asempana ko si ya se asamani na ya se anyway yeah but dia ni be ka asempana ko bi o bi o be chiedi yeah we go do so e wo ti no e be just any pan Nkwa yeah okay na ko e ka asempana obi obeje bi e bonus le we Nkwa nka akora de ishira planti so we is to kula ho de ko asem de we de ishira no yeah ebi akora de ishira akora ye mo ko su bi ko akora so bonus ba we ti me to mu ka se akora ne ni wi na so bi papa ne bo ni ya ono na obe ma ka bo ni no o bo le su asem le Nkwa ti akora de ya da se akora de bo su ya da se ya da sere oba life no so a message na ye kan no na bomodena na efo no disam ebra ne yanku enim hello yo amino eja what to say Chris Adomo me bacho na so your last caller bacho
this I'm going to teach my central. About your prophet, your Yakupo Shana, who are there? The Radia, so when you last one. And I say, my idea, the people in the pension, my nation. Amen. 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 Now, because in the year, I'm not having it. Amen. Amen. You want to come out your time, I'm not giving to pen. You know, you and Amen. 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 Yada udifo ase. Dabema eni adofuma ehwe nyina no Nyankopon enhyiramo ene ebre eni adaje a munya edema ye nyame aseme na nopai edebaye baby a wo hwe efiri bia eye True Faith Church International Kumasi Sokoban Good Village eye Bola Junction ena motie nka ewo Kintom TV so salvation kweseda we ne kweseda bia anopa no nso ana yade asenka adwumadi efa Kintom TV ne media no so nyina eba Sam nkurasu bone ade no da ko jese be ka ho asem paroma yete ase se ufuru mofrase enim tworo kronkron no a mahunu nyansa fa Kristo ho ya na mente Kristofo a eneni ya ba wi ase sesei akura no nti wo twen amabonsam ase nansa se lidia gidi ye no kra ho mienu ne wo wi ase nti are ntina akura no esua no fa no nhye Kristo nsa obona suwa na nkonkona betre ne mu ya kenka adu anya sa no kan wa firi suo no huhuma anwo bi a nti wo ma akora na ne nam wi ase saa no na wo se wonyini a ansa no akobona su na wanyina amboni abetre mu adwaman wi tramo eno na okọ sakra na dua problem wa wotini yi mo yesu no mabu nko akiri amen amen na me ya domo a ukua da ebei eye empaboda kese so wo hwe TV no so a number no and the desk screen so no number no the desk screen so sai mobile money number ye hwe a wo hwe akira ko Kumasi Sokoban Good Bola Junction o pese woni e be som empire ball bibi na how problem bi wo hon ma frɛ number no the screen so no na efrɛ ukara bia ya wa ha a ye bom paye oba beto prophet evangelist Jacob Bechi wodifo ba bia no pa wo bia Nyankopon hia woni na difo ne adwumafo ni nyina ukara bia ya wa ha an evangelist Ojera David evangelist David dodo na frem Ojera menso no habi no asese bakani nti oba ye gina ne adwumafo ne sopani wodifo Jacob Bechi o preacher pa o say difo nyasenketo a ye ne nyina be ka bom ne de wakọ awurade anim na adanse a ebeba wabra bom no nyasenketo a nti fa number no a eda screen so no na efre ye Kumasi Sokoban Wood Village Bola Junction efiere bia nso watch night efiere bia nso watch night wa hanum ye hyase anadwo 10 na ya pon 3 am memeda so ene ya sore nti dodo a ehwe se beje subo nyina no number na mpacho desk screen so no frɛ misi fomo a frɛ na eni ni nkomo na beji nsumo subo na etene Kristo nchirichiri mu kwada wei a ebei ampaye bedwa wa bia da so bia tuanamo na fa bepim True Faith Church International Kumasi Sokoban Wood Village brano Nyankopon ebe mu hu na ni munyam na dance nti ye kira kwa na ma kira Kumasi Sokoban Wood Village Bola Junction ene ewo the number na the screen so dodo show mu Facebook ene TikTok no 0243 819756 and one the same mobile money number dwumadie ne ayesikasem nti ye besere ahwefo nyina se mommeso yase na yintimfa no krensem no emra na Onyankopon so ebefa so ahira ye aboa ye ne oman ne nyina Nyankopon hira mo na mesere nyampa enhira edema obi biara na me atom okuada ene emehia fa number ne sesia na efre na ene ye emehia ewompabom na me shobo Kristo mi se de wona mu biara no Onyankopon na me tumi so ebe mu ade ho na wanya adanse enso ewu Kristum 0243 819756 prophet evangelist Jacob Bechi woni na difo na asempakafo na adwumayefo ye Kumasi Sokoban Wood Village ye ne nyamema ebompa gidigidi nti ukara we ani emehiem na ye mompai anopa na ani ahyase awiatu ni apɔ efiara bia ye watch right fa ho bewuram ne mompai memenda ne ye asɔre fa ho bewuram
na onyankopɔn nso so ɛbɛsesa ɛnoma bebree ɛwɔ abrabom na afei dankwa yɛde baeɛ no ɛho asɛm no awurade nso abie kwae ɛde ama mmoanya bi nyankopɔn hyia mo yakra mo obia ɛma bye